Keep watching Kel's Films on YouTube. Thank you. Ah, manager. Ah, manager, dabi, dabi, dabi. Ɛde adeɛ na wokɔyɛ wɔ manso no. Ade. Ah, dabi guy na ɔka sɛ ɔde ekɔbɔ show no sɔfo. Ɛde sika na akɔgye no ɔno ama ma me nsa nka sika no. Oh, ɛyɛ ano anya abotire. Oh, dabi, dabi, manager. Yɛnyɛ adeɛ saa. Ɔn sɛ mabrɛ na me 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 mɛtumi ahiti o. Manager de wa me sɛ yɛ promotion me na ɛkɔm na me da na me mu nyinaa ɛtumi si me mu nyinaa. Na adɛn na hyɛ obi ni a wonka nkyɛm na wakɔgye sika no akɔ kɛse. Titi, me na me manage wo. Me na me do me me ma wo points. Nti nneɛma bi wɔ hɔ a na wanya abotire. So ate Oh, manager, dabi, dabi, ɛnyɛ adeɛ saa. Hwɛ deɛ ɔkɔyɛ wɔ Takwa. Takwa, wokɔ wokɔgye sɛn? 10,000. Wode 3 million si ɛsɛ yɛmfa ntɔ fuel. Adɛn na manager ɔyɛ saa? Wohwɛ na ntumi ne me nyɛ adwuma bi ama bullet aflɛ me saa ma me ne ne nkɔyɛ adwuma o. Kwakye mu nyinaa yi sika atoɔ sɛ memmra ne yɛnyɛ adwuma. Bolare mu nyinaa aflɛ me. Anoma Deɛ ɔyɛ no dabi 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 manager deɛ ɔyɛ no. Asɛm a wowo ka no no. Oh, dabi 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 manager. Me a me me manage wo. Na ntwidie saa deɛ adɛn? Ntwidie sɛn? Ah, dabi dabi. Ntwidie sɛn? 5,000 wakɔgye ɛwɛ. Wode ma me sika. Nyabotrɛ ne wo kasa. Sɛsi a contract foforɔ aba from UK a medi ho dwuma ma wo. Sɛsi a ɛka mepia kɔ. Me ne wɔn kɔhyia. Ah, na manager deɛ ɔde ayɛ me nti ɛtoɔ ɛtoɔ so me ma nkɔgyegye ho sika. Na sɛ ɛtoɔ no me a na meyɛ ho me manage. Dabi dabi manager wode ma me ma me hu 5,000 ne so. Ɛnyɛ sɛ ɛtoɔ no deɛ wokɔgye sika wabɛbɔ show no. Ah, na me ne wo nam o. Dabi dabi dabi. Ɛna mɛmo aduru deɛ waduru no. Anam ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ wo kɔ studio na akɔbɔ yɛ na ano awie o. Promotion a meme de wo nam ɔ meme link a mewɔ ɛna ama sɛsɛ no waduru baabi a waduru no. Hwɛ manager, nansi afa me yɛ ba yɛ ɔda kaa mu. Hwɛ meda so nam fam ɛfa taxi taxi. Manager deɛ ɔde yɛ mi. Ɛwɔ sɛ me so metɔ kaa. Mɛ hwɛ deɛ obi yɛ. Oh manager. Mɛ ma me ka asɛm kyerɛ shata shata baa foforɔ me na me manage shata saa. Deɛ maa me ne Shatta gyae adwuma no, metuu kwan kɔtenaa aburokyire no nti na maa me ne Shatta gyae adwuma no. Still koraa Shatta ɛrefrɛ me sɛ me me mɛ manage no. Wate ase? Na sɛ atɔ mo nyinaa frɛ me ɔne na rest ɔmo so wusisi. Hwɛ deɛ mede yɛ atɔ. Hwɛ deɛ mede yɛ atɔ. Nso atɔ mi ma yɛ. Ɔmo so wusisi. Atɔ mi yi ma yɛ. Na sɛ si ama nso sika yi o de manager no. Ah me si atɔ eyi ma yɛ. Ma nso sika no wɛ manager. Nya abotrɛ na me ne wo kasa. Nya abotrɛ. Wo ba yɛ na wote asɛm sɛ makɔ akɔgye 5,000 asɛ yi na wote wo ma wo bɔɔso ne me nneɛma bi wɔ hɔ a na makyerɛkyerɛ nneɛma mu. Hwɛ deɛ mede yɛ atɔm wɔ anim ayɛ. Berɛ a mebrɛ atɔm ho nyinaa wɔ anim ayɛ. Shatta ka kyerɛ me sɛ me nsa me mɛfa no back na nka me manage no. Nso nneɛma bi nti meka kyerɛ Shatta sɛ nya abotrɛ. Na ɛyi ɛyi points a mepa ama wo no nyɛ bi ne wei. Nti nneɛma bi wɔ hɔ na woba na wodeɛ titi nkurɔfoɔ ano akyi ne ɛhwɛ baabi a me me Manager, Kwakye atɔ kaa asi me hɔ o. Ɔse sɛ me ne no bɛyɛ adwuma ɔma me kaa straight. Manager, sɛ sika wa mma ahu so a mefa me ho adwene ɛtoɔ no ntumi anyi ho sika bi mu. Ɛtoɔ no so sɛ sɛ ɛgye ɛ ɔn sɛ ɛgye bu mu ba. Wonim sɛ motietie nkurɔfoɔ ano ɛna sika bi wɔ hɔ a modi akyire na nipa ne manage wo pɛ coins ama wo no. Hwɛ Borare, hwɛ nneɛma a wɔreyɛ. Hwɛ nneɛma a wɔreyɛ. Bolo okuta gulu ano ɔtɔ kaa maa no. Wodi akyire saa adeɛ a, wodi akyire saa de biara no, wo ne nipa, ɛnɛ ɔne na ɛyɛ adwuma bio. Ɛnɛ ɔne na ɛyɛ adwuma bio. Me mepɛ wo daakye o. Mempɛ wo. Na me daakye na menya kaplɛ. Da bia me daakye na me bɔtum ayɛ dry. Manager yɛ saa ɛmoa me o. Manager ɛmoa me. Wonim contract a mepɛ ama wo? Ah, America mapɛ contract. Almost bɛyɛ $10,000 ɛna mapɛ ama wo. Te sɛ wobɛkɔ tɔɔ. Ɔno koraa menka menka nkyerɛ wo. Wonim tɔ a mede wo bɛkɔ. Wo shut up. Ɛtoɔ no ade ne ho ba na manager sikasɛm na woyɛ ne saa na ama makoma because me metua light bill water bill sɛ me nya na me kɔma ne nua no o de kɔfa shata na me so me ne bullet anaa kwakye anaa bolare nkɔyɛ adwuma. Ɔmo koraa no ɔmo koraa ɔmo ɔmo manage ɔmo koraa no ɔmo pɛ koraa ne ma yɛ adwuma me na me wɔ link the whole Ghana me na me wɔ link. Nti na ɛwɔ sɛ otwi me di. Me ntwi wo ni afe na me de wo ba. Hwɛ kwasi ewu hwɛ de wɔ yɛsi brɛɛ manager na sɛ wotumi kɔgye takwa sika no wakyerɛ so wakɔgye ma nso sese sɔfo ifla na ɔflɛ me sɛ sese ɛsa me france manager. Nneɛma bi wɔ hɔ a gidigidigidigidi hɛ maame nka asɛm kyerɛ kwasi awuo ɛnyɛ mmea na mmea ni ɛden a wo a wonim sɛ mewurawura nneɛma mu a anka ɔmo kele ɔmo nni gu so. Wɔn mo no no. Wo hwɛ awan wɔn awo nkurɔfoɔ no wɔn awo nkurɔfoɔ no ebi mu ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔbɛba ɔmo kele o ɔmo kele o. Sɛ ɔmo ɔmo tumi nyɛ nyame tumi. Ɔno ɛna wo sɛ wafe deɛ wahu ɛso me me ma me ma hoɔden ne me mpaebɔ a me me de taa wɔ akyi nti ɛna ama nneɛma sɛ sɛ onim contract a magyegye ama wo ha ah nneɛma bi wɔ a wokasa saa sɛ sɛ wɔn yɛde wɔn kɔ akɔbɔ show wodi ka ho ɔno kora wɔn yi wɔ afiri mu na meme nti ɛna yɛde waka ho sɛ yɛbɛkɔ London yɛbɛkɔ US yɛbɛkɔ tɔɔ wɔn ɔgɔrɔgɔrɔfoɔ a wɔagyegye nnwuma a sɛsɛ no mede hyɛ nsa kɛseɛ woka ho bi. Nti nneɛma bi wɔ hɔ a, yɛbɛkɔ 25. 25 ya. Oh, ɛnna manager sɛ ɔho me passport na ewu so ɔbɛ renew ama. Ne nyinaa yɛ mɛma sɛm. Ɔwɔ deɛ ɔwɔ ni problem. They say na ɔsɛ me passport na kyerɛ. Ɛyɛ na sika sɛm no deɛ ɔn sɛ sika sika tumi tete nipa ntɛm ɛyɛ na nneɛma bi ne ana ɔmmɛ ho so. Adeɛ baako a ɛyɛ na de bi a mo yɛ mistake wo ne manager yɛ adwuma wo deɛ fa w'ani hwɛ no. Tɔ kakra bi a mede bɛma obiara no menim deɛ ɛyɛ na bi yɛ sika megye a mede yɛ o mede wurawura nneɛma mu. Sɛ kwan no bɛbue ama wo. Nti afei deɛ ɛba na wodi no akɛseɛ a, na wodi. Na wakyerɛ me mu sɛ bi a wei yɛde kɔyɛ wei, wei yɛde yɛ wei. Sɛnea ɛbɛyɛ nteaseɛ bɛyɛ because bloggers no ne ade hwɛ ebi ne ɛhe GH otumi frɛ me saa. EGH bisa no bisa no sɛ me na mama no abɛyɛ nipa. Trɔtrɔ music no ɔfrɛ me. Me na mama no abɛyɛ nipa. Me na mama no abɛyɛ nipa. Ɔfrɛ me. Ɛsa bloggers ne ha me. Me na mama ɔmo nneɛma duru sei. Ɛnyɛ me na me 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 pagya wɔn na wɔn bɛyɛ bloggers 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 a. Anka sɛ sɛ ɔno ɔmo wɛ. Zion Felix bakɔla ano no. Me Zion bɛ nyina tie. Zion tete me saa. Ma me ka asɛm kyerɛ Zion. Wo de ɛyɛ ka kyerɛ sɛ ɛɛ o manager ɛne hyefo. Ɔho me na me de Zion ɛbaa yɛ. Me na me makɔla ano wɔn. Me me na me de ɔmo GH ɛne Zion ɛbaa yɛ. Nkurɔfoɔ yɛ ɔmo sɛ wɔn bɛ kele ɔmo. Ɛna me sɛ me. Sami flex si wɔatwi na di o. Ɔ me ntwi me bɛka me bɛka n'asɛm akyerɛ wo. Ɛna me ka kyerɛ Zion sɛ. Obi nyɛ nyame nse papa wei ɔtare ho. Obi ntumi nkele wo Zion. Pɛmpɛn so a me mede wo bɛduru no, me na mewurawura mu ara ɛna ɛnɛ Zion abɛyɛ Zion. Enti hu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a menyɛ w'adwene sɛ metwi w'adi o. Mede wo bɛduru mpɛmpɛnsoɔ, different level. Wate? Ah, Zion, Zion no ka kyerɛ me sɛ me mɛtwe. Sɛ wotwi ne di nti na ɔne nam one kɔyɛ adwuma no. Saa na ɔno ka kyerɛ wo. Oh. Saa na ɔno asɛm a ɔno bie na no ka kyerɛ wo. Same asɛm a ɔka yɛ no no. Wɔse me nwom no wode bae no ɔmfa sika nka ho. Nti na afei kɔm de ne na ɔne nam one kɔyɛ adwuma. Ɔnni ayɛ. Ɔnni ayɛ. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Me meyɛ m'adwene sɛ sa Sato de nwom bi ba nti mɛkɛlɛ nwom no ansa na me mapagya wo deɛ no ansa. Ɔno nti na ama mamfa sika. Mede sika kɔ wura mu a. Ne kyɛ manager kɔn mo kele nwom no ho. Ei me deɛ woyɛ mistake. Mɛma wo nnwom mɛkele. Mɛkele wo nnwom. Sɛ me me manage wo a me manage wo sɛ mede wobɛdu different level. To di kwasi asɛm mɛkele wo. Eh, nti wo nko me nko anaa na those days ɛde bɛn mo na mo kele no no. Ɛsɛ mede makɔla bi ba o. Makɔla bi ba. Ɛnwom a one two three yeye. Kwame Bɔga. Kwame Bɔga. Ɛnwom a sisi a mema na lanche no studio mede ne kɔ. Sisi ma mede ka saa ma na bɔ wei. Eh, yɛfrɛ ne sɛ mede nnwom bi a aba foforɔ. Amina. Amina no. Mahu Amina no. Afei na wode wode hwɛ sɛ ɛbɛ hit. Wobɛbɔ me din aka akyerɛ sɛ sɛ me na me sɛ me menya sɔ wo nsa sɛ. Nti Kwame Bɔga deɛ ɔnkele no. Hwan a? Kwame. Me woyɛ ahantan de ano akɛn no. Wonya ahantan de a mepagya wo. Oh, afei na mate Me me deɛ no no. Sɛ Me sɛ na ɛnwom me a sɛ yɛyerayera wɔ Ghana no mo na mo kele nwom no. Ɔno deɛ ɔyɛ yɛ a ɛbɛtia so sei. Kyefo, eii! Wate aseɛ? Ti brɛ wo ho ase. Te sɛ meyi me nsa firi so a, nnwom biara nni hɔ a bɛtumi de aba a wotɔ ma no ayie. Wobɛkele no. Ah! Mede wo kɔhyɛ hɔ na mede me nan ati so sei. Ɔho. Eh, okay, mani, mu nso asɛm. Nti, kele no, ɛyɛ ɔkɔto na ɔmo ka no anaasɛ ɛdeɛn? Ma menkyerɛ yi, ma menkyerɛ mu. Woba a, na woma w'ani bɛkyerɛ w'ani ntɔm a, yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛkɔwura, yɛwɔ baabi wɔ hɔnom, yɛ different word, yɛwura hɔ. Wo na me me ba no nti na metwerɛ yɛwura saa different world hɔ a na yɛahwɛ wɔn a wɔbrɛ wɔn ho ase wɔ nnwonto mu nyinaa sɛ woayɛ w'adwene sɛ wo deɛ wo ba no wommrɛ wo ho ase ma wo mpanyimfoɔ a wobɛto wɔn a ne yɛagye nnwom no ɔho nnipa dodoɔ a ɛbɛyɛ wɔn dɛn no na yɛde akɔ akɔtoɔ na yɛde adeɛ ato so ɔno ano no yɛkele wɔ ano no nti bɛɛka ne eh, Shatta Wale deɛ no yeah. moakele no Bɛka ne Shatta deɛ no, sɛ na meka sɛ Shatta, me na na manage Shatta. Nti seesei no, ɛnwom no, afe na mebɛma no abɛ ɛnyɛ mu. Ɔnkɔ, yɛwɔ mpanyinfoɔ bi wɔ ha na wɔn dwa Shatta. So wate aseɛ? Na me fu abɔn no so ɛ, mo akele. Oh, wɔn kele no. Ee! Wɔn kele no koraa. Ɛta mesrɛ wo, ɛne. Wonni problem. Mepaakyɛw nkele me. Ɔno nti na meka kyerɛ sɛ brɛ wo ho ase. Bisa ke de, na sɛ wɔyɛ promotion bebree. Bisa sɛ ɔno ɔwɛ. Mo akele no. Wɔn ka kyerɛ bisa sɛ yɛkɔ meeting no, wɔn ka kyerɛ sɛ bisa. Seesei no bisa de n'ani yɛ akyerɛ n'ani ntɔ nti yɛnka ne nhyɛ hɔ. Yɛwɔ yɛwɔ grade, first grade, second grade, third grade. Wɔn de bisa akɔtɔ last grade. Hey! Kata no so. Na kɔ akɛseɛ. Hwan a? Na ɛna ɔte ne nka. Yeyeyeye. Seesei nkurɔfoɔ a esu gu me m'akyi sɛ memfa wɔn mmra out no. Wo deɛ ɔwɔ ha wobɛte. Ei, ɛne ɛtoɔ no deɛ mɛma obi amfa ne nan nkɔsi so o. Mese ɛtoɔ no a yɛde ba no, me mɛbie m'ano aka sɛ saa nnwom wei ɛbɛti akɛse no, baabi never. Never! Hwɛ wo ho so yie na mentua toɔ yi, mɛtua berempɔn toɔ yi, ɛtoɔ yi yɛ adehye toɔ. Sɛ director nnwom wei deɛ sɛ ɔmo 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 kele ne deɛ neɛ medwa wo. Dabi o, na Because the way nnwom no yi pagya ba. Yɛyɛ yɛn mpanyinfoɔ no a yɛkɔ meeting no, me sɛ me ma me meeting a na nkurɔfoɔ ho hyehye no. Na me wo ne me di hyɛ nsa, wɔn pɛ sɛ wɔn ba me nan ase. Nso mahyɛ da aka sɛ me mehwɛ mu ansa na me mɛgye wɔn, mahu sɛ wɔbrɛ wɔn ase ansa na me mɛsɔ wɔn nsa sei. Menya de wɔn nsa Nti kɔwura sɛ wo sɛ sɛ adwuma ɔno ano. MBK mo de no ato sɛn? Wan a? Ɔno, sesei no, ɛnɛ mɛkyɛ mɛkyɛke wei no ama wo, wode yɛnkɔ studio. Wahu, ne yɛnkɔyɛ biribiara. Why? Nti me deɛ deɛ mɛka sɛ wotie m'asɛm a, de bia wobɛdi yie saa. Me me mama mo ani nkɔ sika ho, me mo ani mmere adeɛ Mepɛ sɛ kaa. me feature MBK medical. Me ne no bɛkasa. Nti sɛ wamma deɛ a ɔno nso mobɛkele no. Wamma deɛ a ɔbɛkɔ. Sɛ sɛ me mede m'ano abam na sɛ wobie n'ano na ɔka kyerɛ sɛ wɔmma a, anaa boss mesrɛ mennya wo deɛ a, na wode me sɛ mede wo kɔto hɔ bi. Yɛwɔ Kwadwo Kwadwo frɛ no ɔbaa yi ɔne Kwadwo ɛyɛ nnwom bi. Ɔbrɛ ne ho ase nti Kwadwo frɛ me ne Lowen nkansa no ɔfrɛ me Kwadwo frɛ me sɛ MDK pɛ sɛ ɔne ne bɔ nnwom na seesei no boss yɛbɛyɛ ne dɛn nam so ɔnya hwee sɛ na boy no si brɛ ne ho ase na ɔne ne nkɔyɛ nti sɛ wɔyɛ mistake seesei a mede no bɛto fam. Mepɛ sɛ me ne no yɛ ɛtoɔ remix wohu sɛ wei ne ɛfa nti ɛfa wie a ne yɛabɔ Me na me na manage wo. Serious. Ɔno koraa deɛ mebie ma no frɛ na ɔni ano. To ama na wakele no. Oh, ɛnɛ na wobɛka. Ei, me manager woyɛ strong o. Me deɛ meyɛ strong. Manager yɛ nkɔ mɛyɛ jingle no deɛ. Ɛyɛ bisa bullet. Yɛ yɛyɛ mpanimfoɔ no a yɛ manage mu no yɛ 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 yɛhyɛ da wɔ baabi a yɛhyɛ da kɔ yɛ meeting yɛkɔtena. Frank Nalo hwɛ deɛ mayɛ no. Wɔn sɛ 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 mapagya no. Mɛho so apagya no paa. First na ɔde nnwom ɔstart yɛ na ɔde nnwom ba ebi mu sɛ Frank yɛ ɛyi ahantan ne ade na mefrɛ nam sɛ Naro na obi antumi nkɛlɛ o nso ɛnɛ me me de wo bɛba ɛnɛ hwɛ baabi a Frank Naro adu me na mapagya Frank saa mate biribi sɛ waho wokɔ UK nyinaa de sɛ wo baabi a mede wo bɛkɔ no paa mede wo bɛkɔ no ɛbɛgye wo nsɛm agye wo nan mate sɛ sɛ ɔkɔ UK na ɔsɛ hɔ ɛdɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛba Frank Naro, sɛ me meka kyerɛ no sɛ wɔmmra, na afei na mede ne me saa contract a mokɔ yi, ɔka ho. Ah, okay, okay, okay. Ɔho, me meyɛ wɔn ekurom akuku dam mpanyinfoɔ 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 bi wɔ hɔ a wɔn na wɔn na ɛtaa yɛ akyi. Me papa se ɔno ne number one ɔbɔfoɔ, Reverend ɔbɔfoɔ, ɔno na ɛtaa yɛ akyi. Ɛnwomtofoɔ no yɛbɛ obi yɛbɛ push yɛn o, yɛbɛyɛ dɛn o, ɔno na ɛtaa yɛ akyi. Eti wodi nkwasi asɛm pɛ, yɛka sɛ yɛkele wo a, ne yɛkele wo. Ama me werɛ aho paa. Adɛn? Ah, na papa no ɔbɔfoɔ na ɔkyɛ kaa se nti manager ama ne kae me. Na meka sɛ memmɔ ani mmira adeɛ. Me kora me papa no no, na me a me papa no no koraa no, deɛ waka akyerɛ me sɛ ɔyɛ ama me no, wo brahye a wobɛtie, nya aboterɛ, nya aboterɛ. Seesei wo nana no no, me me papa. Wo nana no Nsɛnkyerɛnne a wɔyɛ no, ɛyɛ a na agye me nsam. Sɛ afei deɛ wahu. Ɛyɛ a na agye me nsam. Ɛbɛgye wo nam agye wo nsam. Ɛtoɔ no deɛ, wo se mpaebɔ no, ɔma no nsi so saa. Me me deɛ mede ama no. Ogya kɔkɔɔ no ase ɔde ato hɔ. Yɛ me ansa na me mɛgye nnwom no na mede ma Reverend ɔbɔfoɔ sɛ pap daddy saa nnwom a mede ba out yi fa to ogya kɔkɔɔ no ase ɔno ara no nti na meka kyerɛ sɛ menya sɔ nnwom woma wo ho so a ne abrɛ wo ase wate aseɛ nti brɛ wo ho ase na mema me papa te sɛ wo nana ne Reverend Reverend ɔbɔfoɔ yes wo nana wo papa ne me me nso me papa no no nti wo nana no no wote deɛ meka mebɛhete ama agya akyɛ me akyɛ me ama adam wɔno deɛ wobɛyɛ ɔbi ni nyame nhyira ɛna ɛyɛ ɔgyefoɔ papa wei wo deɛ ayi kiki ayi akrekra 31st night hwɛ musicians a yɛde wɔn ba Jubilee Park ano selection no de meka eh mede waka ho okay eh manager nkɔ na wei deɛ me me gyina mu yɛfrɛ mu ama yɛ kele o me gyina mu gyina ni sɛ hwɛ